Mamunyina akwaba ene dan so ade ba akuapem twi dwumadi so mo kyerɛkyerɛ ni owura yi na motene nkan sɛ na monim daa no ya hyase a enam abɛfo firi so busu ade adesua ma mo fi ye hwɛ sɛ ebi school na de akyerɛ mo nyinaa no mo ntonkyene ne mom masua no masua ne yi me mo obi akwaba me gye sɛ obi anso ho ye ene yɛbɛhwɛ Edin na Edin no me wɔ awerɛhyɛmu kɛseɛ sɛ mode kan sua wɔ mo gyina pɛn abiɛsa class 3 mo sua bi fa Edin ho na yɛka sɛ Edin a obi bɛka sɛ Edin yɛ agyiraehyɛde a yɛde ma nnipa mmoa mmeae ne ade de hyɛ wɔn so nti Edin yɛ ahyɛnsodeɛ a yɛbɔ a anaasɛ ɛda obi so a yɛbɔ yɛpɛ na nipa korɔ no wadanso anaasɛ ade korɔ no adanso na ɛnɛ da yi no yɛpɛ sɛ Edin no yɛwɔ mu ahorow abien bi ɛyɛ Edin no yɛwɔ Edin pa na Edin hunu bɛnɛ no yɛbɛhwɛ Edin biako ne Dodow Kabea ɛyɛ singular and plural forms of nouns ɛna yɛbɛhwɛ Edin biako ne Dodow Kabea ti biako ne yɛ singular ɛna Dodow ne yɛ plural nti yɛtoa so nti ɔbra yɛtoa so mehwɛ sɛ wode wadwe nyinaa bi di wɔkyerɛkyerɛfoɔ akyi na watie ne yie atimi aboa yɛn sɛ na mede kan ne yɛde kan sua Edin ho ade dedaw na ɛna sua no mu no yɛbɛsua Edin Dodow ne Biakofo Kabea Edin Dodow Kabea kyerɛ sɛ ade korɔ no boro baako nti ade biara ɛboro baako no ɛkyerɛ ne dodow yɛ mu ɛna yɛhwɛ yɛn nneɛma yɛma den hunu a ɛfa nkotabude ho na ɛwɔ Dodow Kabea that is common nouns no under common nouns yɛwɔ count and uncount nouns yɛwɔ Edin a yɛtumi kan ne nea yɛntumi kan nea yɛtumi ɛkan no ɛna ɛwɔ Dodow Kabea nti no countable nouns na yɛtumi kan nti no nneɛma yɛtumi kan no bi sɛ bi a atere baako bɛtumi adane ntere abien anaa abiesa dua bɛtumi adane akɔyɛ nnua abien anaa abiesa ɛne ne yɛkekɛkeka ho sɛ yɛate aseɛ saa nti sɛ boro baako a yɛsɛ ne Dodow Kabea mu no nya firi abien kɔpɛ ne Dodow Kabea ebiako na ne Biako Kabea yɛtoa so nhwɛso ahorow bi a watwerɛ ɛwɔ twerɛpon no so Biako Kabea ne Dodow Kabea no yɛhu sɛ wɔ Biako Kabea ase no yɛwɔ dua ne Dodow Kabea yɛ dɛn nnua yɛwɔ nantwi ne Dodow Kabea yɛ dɛn anantwi atere ne Dodow Kabea yɛ dɛn ntere prɛte ne Dodow Kabea yɛ dɛn mprɛte yɛka prɛte a ɛwɔ plate na wodedi mu ofie no mɛmfa wadi so ɛno mprɛte ɔman that's country Dodow yɛ dɛn countries yɛ dɛn aman kankye ɛbɛyɛ dɛn nkankye kyerɛwdua akyerɛwdua atade ɛbɛyɛ ntade aboa mmoa nipa okunani anaasɛ okunafo bɛyɛ ekunafo that's ɔbo abo ɛne nea keka ho pii a ɛwɔ hɔ megye di sɛ wo so wɔ bebree a wobɛtumi de aka ho ɔpono mpono ɛne nea keka ho sɛ wohwɛ saa hwɛ so a yɛakyerɛw yi a wobɛhu sɛ ɛwɔ nsianim ahorow bi wɔ Dodow Kabea no mu saa nsianim a wohu no yɛ ɛna that's N, A, and M have become the precedent anaasɛ aba bɛyɛ atwerɛde anaasɛ letter edidi saa nneɛma yɛde kɔ Dodow Kabea nyinaa mu eti miracle yi yɛbɛsua sɛnea yɛnya Edin Dodow Kabea sɛnea yɛnya Edin Dodow Kabea hwɛ sɛ asɛmfoa bi wɔ Biako Kabea mu na ɛwɔ nsianim sɛ wɔ nsianim a ne Dodow Kabea no nya nsianim a nti yɛhwɛ twi kasɛm no abebiara a
edi asɛm bi a etumi kan ɛwɔ nsiani mu ɔno ɛkɔ ne dodo kabea mu a ɛde a na ebesi ɔnanan mu enti tie bi sɛ ɔsɔfo ɛkɔ ne dodo kabea mu ɛbɛyɛ den asɔfo ɔbɔfo ɛbɛyɛ den abɔfo ɔsram bɛyɛ den asram bo sɛ ɔno nyinaa bɛfa a sɛ wani agye wɔn sɛ wani atrɛk no ɛyɛ saa pɛ nti abe biara bo sɛ di asɛm bi ɛwɔ nsiani mu ɔno ɛkɔ ne dodo kabea mu a wɔde a ɛna ebegyina mu ɛde kɔ ne dodo kabea